Ɔredi n'abakamahene wɔ Asanteman mu. Ɛno nti, ansa na ɔbɛba dwumadie no ase, agye sɛ mpɔmpɔ nsuo akɔfrɛ no mprɛnsa. Ne mprɛnsa soɔ no, ɔbɛba. Yɛfaa Nana kɔeɛ na Asanteman da te ase. Yɛfaa Nana kɔeɛ na Asanteman te ase. N'asekyerɛ ne sɛ sikadwa ne da te ase. Ɔse n'asekyerɛ ne sɛ sikadwa ne da ho te ase. Ɛnnɛ sɛ obi ka sɛ Asanteman yerae ankɔ baabiara. Ɔse sɛ obi ka sɛ Asanteman yerae a ankɔ baabiara. Me meteɛ meyɛ hwɛsofoɔ mɛfiri ha kɔ na Asanteman da te ase. Ɔse ɔde ɔyɛ hwɛsofoɔ bɛfiri ha kɔ na Asanteman da ho te ase. Wɔfaa n'aprɛmpɛ no ɔse ɔmma no nyɛ Santehene sikadwa wantumi ansom. Ɔse ɔfaa n'aprɛmpɛ sɛ ɔmma no nyɛ Santehene sikadwa sikadwa no ɔntumi ansom. Sikadwa na ne dea. Sikadwa na ne dea. Ɔno ɔte ase firi berɛ a Kɔmfo Anɔkye de baeɛ abɛpem nnɛ, ɔda te ase. Ɔse ɔte ase firi mmerɛ a Kɔmfo Anɔkye de baeɛ, ɔda ho te ase. Asanteman kɔɔ hene fa, ankɔ baabiara. Ɔse Asanteman kɔɔ he, ankɔ baabiara. Nnipa na wɔbɛhwetee mu. Ɔse nnipa na wɔbɛhwetee mu. Nanso Asanteman tumi, sikadwa tumi saa twee nnipa no saa bae. Ɔse Asanteman tumi ne sikadwa tumi saa twee nnipa no nyinaa saa bae. Sɛ broni wɔ tumi sɛ ɔbɛtumi ayɛ na sikadwa tumi nso nsene no a, anka ɔtumi yɔ ma no yɛ yie. Ɔse broni wɔ tumi sɛ ɔbɛtumi ayɛ na anka sikadwa ntumi nso nkyɛɛ no a, anka ɔtumi yɛ ma no yɛ yie. Na ɛnam sɛ ɔhuu sɛ sikadwa te ase nti, nteteeɛ no antumi anyɛ yie. Ɔse nam sɛ ɔhuu sɛ sikadwa te ase nti, nteteeɛ no antumi anyɛ yie. Ɔno ara saa yɛeɛ ara na ɔse dabi. Ɔno ara saa yɛeɛ ara na ɔse dabi. Nnipa a yɛfrɛ yɛ Asantefoɔ se mansa annyae ameyɛ anyɛ deɛ ɛpɛ a. Ɔse nnipa a ɛfrɛ Asantefoɔ no nso ɛnnyae ameyɛ deɛ ɛpɛ a, biribi na ɔyɛ ɛbɛyɛ yie. Nyɛ sɛ agyae a ɔno ara baeɛ sɛ masa ade mo adeɛ ama mo. Ɛyɛ mbom sɛdeɛ na tete no ɛteɛ no pɛpɛpɛpɛ. Na ɔkaa sɛ ɔgyae Santeman nka mmom no ɛnsɛ tete no sɛdeɛ na ɛteɛ no pɛpɛpɛpɛpɛ. Ɛno nti na Dwabenhene se, Mɛsan masom Sikadwa sɛdeɛ na ɛsi teɛ no. Ɔse ɛno nti na Dwabenhene se ɔbɛsan asom Sikadwa sɛdeɛ na ɛsi teɛ Ɛno nti dada. na ne Kumahunu se, Mɛsan masom Sikadwa sɛdeɛ ɛsi Ɔse teɛ ɛno nti na Kumahunu ka sɛ ɔbɛsan asom Sikadwa sɛdeɛ na ɛteɛ Ɛno no. nti na Mampɔn se, Mɛsan asom Sikadwa sɛdeɛ na Ɔse ɛsi ɛno nti teɛ na no. Mampɔn kaa sɛ ɔbɛsan asom Sikadwa sɛdeɛ ɛteɛ Saa no. na me nananom Agu Ahafo san kaa se yɛbɛsom no sɛdeɛ ɛsi teɛ Ɔse no. saa na nananom Agu Ahafo kaa sɛ wɔn nyinaa bɛsom Sikadwa sɛdeɛ ɛsi teɛ dada. Baakyɛ Mpemhene kasa, ɔse, Agya, Saa da no, nananom nko ara, 186 na esuae kyerɛɛ wɔn. Ɔse na Makyɛmpenyin no ɛkasa, ɔse agya, saa da no nnipa ɔha aduɔson, 186 na esuae kyerɛɛ wɔn. Ɛno na yɛde fiti aseɛ. Ɔse ɛno na yɛde fiti aseɛ. Ana meka wei de akae mo sɛ Asanteman da te ase. Ɔse ɔka wei nyinaa de akae mo sɛ Asanteman da te ase. Na mmom ɛnora sɛdeɛ na esi teɛ no, ɛnnɛ wiase resesa.